That's right. Owura. Enka heavy and control. O dwe kwankwa abefa so a wo bebo obra yi. Ana wase. What you see Israel feel so gwanhwefo. No kwase. Si onu nyame anum asem fa bo man ne kokko. Yes. Na se one momodin emie wani. No afa no kora nkyere ankyere nipa be se empim du mienu ne akyere yi a. Wo tini abraba otimi boy. Na so nipa empim du mienu nti heaven no nko bi. Wo pini so ana wo pini so. Ese behwe sai so. E de ado so ayi so a wo ne. Wo baji ana wo ye. Nyame ne me boafo. Onyame no boafo mpa. Adwuma na di Papa. obre wom Okore. eti meda mesumi hu. Me penifo nso saa. Okore o. Onyame anum asem no. Eyasade ese ye bebore sane Job woman kan no. Ne ehu no kore. Ne de akire nyame ba. Kan de na ye district. Yes. Ese apagya Ashanti region ye chemienu efa pintu mienu ne akire. Ene ye de hya wonsa. Bibisa obiyo. Jidi mpani ye fa nso a wobetumi. Nyame ne me boafo. Nyame ne me boafo. Mom nsem ma no.